Hello Bushafo ma kwa baba Attention TV. Said the money in the transit and a soon some and quania de bremo. Then the Jumedia de Bandi, educate the topic here. Are you loyal to God? Be loyal to God. Men some many betray one wamba. Simana me ba. We know Pedicasi be was studio. You better drink more. Now was won't be original. Men some many like next share. Ne fraud of be non sunya. Jumedia and TV. Yeah, that was it. Hello, Bushafo. Me sama wa kwa babium. Sede me kaya no. Se me twa me ho manche. Me ba so de me kwa na mbae. Me ni opelikase ne ba. Ende e ba bi twe nkomo kakra. Na wo so mu gina bia. Opelikase mo akwa ba wo. Eda sinana. Na mpo me. Oh, ba choboko. Sede ne sande ekosi ade ekotie. Nyame asemba na say be loyal to God. Eda raba e boy Christopher ayi. Ye de ereni ase na na are you loyal to God? Eni ase e ba bi twe nkomo. Ni etie fi won so. Yo nana me da se. Emse asam kasiye na waka no. Na asam kasiye so yesi asam kasiye pantoma. Na pantoma so ntoma na pa no wasan so mu fra wade. Ya papa topic out de ba na emu hwam. Ya na emu so oduru. Okay. Because ene topic ni beto ho na mia nkasa me dwendwen ho mitirim se na ya papa ko fa sa de we free he. Say are you loyal to God? Na chese asema mu oduru sabe mia me de ba me dada famu a na me hu se me tosin o baabi because sabe enema bi o ha ensane emfata se ye be kapo area tire otwedi ampon anase ye be ka anase ye be hye podia boss asori fie na nso esanse free yakoma mu ne niam baabi ntino ya ne ya hye ne keke na ni nyina mu na me bisa ho se ampa papa se mo de bae no ye lawyer na be loyal to God. More than Said what can I say entirely shemumpo. Entirely shemumpo. Because obi wo ha asore awoba ana say program oba be he. Wa fa no ho. Sane ye be ya be ka say asofo we die ana say die. Okita na adwene a odenam. Ene de na atade a wa hye die. Enye asem a oba be ka no ho asem na mum se nipa e be ka no ho asem. Ene no odenam. Ntine ko ban sa wo den ye lawyer onye lawyer onyankopon osra o hwe de ye ni nyina na o kase no osimesi ya de ya o ya na asema o kan de emfiri mu eni pe ni so de o mu fi se bia o ya de ama me nyame na mom me nyame mu de enye mu ne free nti lawyer ne de e ya de a emodru ye nhwe BBC said ye say ba be bo afode wa asori ye be announce na afi duda ye ba bo afode the Christian former. No, they are made yes. Are you loyal to God? Lawyer, I didn't know that day in Yema. Sister Senia, ye can't assess na. Lawyer, no, assembly a mood. Sebi, o de call ye dada, a memorable, any fee, a certain money, and the idea cryana and easy. Sebi, who cry him fear cry or him crowd, Tiam a grim cry, and any dear different. Assemble him fear. I for no favorite. And a chiame for no more dear seminary to favorite. I just say, Unya Yami, who or henny, and over to me a cat dear, a yano cry bed than lawyer, a dear so on your company. By any panayana be brain, your fees beer, or quite him fear, said the old can court no. Then you know, on an answer, but so can court, and then interested would beam. Because you better not 7 so I papa when you who say, oh, no credit ha. Into your Bible mukra, or henny be. Yes, say a mammy, a mammy, mammy, no. We say, Eba, we see a young Eba. Now, oh, Transan who said there be, I was some use to margining. Now, may to margin as well, I gain on your free, on your free, on your coupon. Let us say, your lawyer, my young coupon man, junior man, a man who say, a bano, a wedia. Yo, Christopher said your kind King Solomon cried, do more dinner, somewhere very, very dangerous. And man, you know, mutifie back onto way. Never said back down a basso, and now we are the chain or find a banner. No one said no way, Yammy Bannon, they could peer one in fee, or could peer one if you don't hear the catcher and said, oh, Yanyam coupon adom, I'm with me at Satan, same said your channel, and your Christopher Rabbi away, Yanyam, am I a lawyer, and now saying, a busy
Said the King Solomon enya Nyankopon honhom de ye lawyer no. Papa me da say. Okay. Sabi ye ba ankurankure. Yeah. Ene ye ba baako. Ne mo se obeye ade bia na se Onyankopon ka ho a. Oye anya ade be ye. Because yen kwapo obeda sori po keke. Unnim bebi a wonya sa ade ndi free ye. Unnim time a woni bekum. Woni behu ase na wada. Sabi esanse huhu ni bebre entie ni mo na se yennim bebi a ye free bante no. Ye da ne yada. Nti se o sori anapa. Na hu se o moja edie fu se no otumi kasa otumi ye bibia no po keke. Otumi di no krema nyame ana. Okay. Eno keke. Otumi di no krema nyame ana se won hu kwan e fa so e ba ya wo dae. Na kwan fa so san so sori ye. Eno po keke odi no krema nyame. Ti se ka se eno mpo anka betua ho afore a obetumi. Ontumi. Nti wonni bi no na Onyankopon abo ho ban na ye bo abebo afore ya she data to ho da edu afore boso ya bo hu de euro san edu afore boso a wamba nti wan kasa bisa hu se wan kasa nipa no wa ye lawyer de ama ho ana ansa na wa bedi Onyankopon achi aka se me ye lawyer de ama nyame nti sa question ne de sa topic ne de topic a emu oduru. Okay, you were that say yes anko so Bible di mu no Jesus Christ baza say also pay ne suafo du mienu, that's 12 disciples. Emu baako na yi Yesu mae. So that means ya the buy abrabo yi ma. Abrabo ye boy people who disappoint us no. Enya bonti sini ana say nipa mo ben. E be say tia say kakra. Me da say say waka sa asem wodi a kire me. Say bi ye nananom kura ka say di obeye wo no afri ofie. Ena abo bi so be kawa afri untume. Tuma na ufra na no amu no waka. Enti sa abodi a hyese ye kura me ye hu se enipa suro nipa na anu emodu because o hwe Bible mu Judas Iscariot na ebasika dia na se opesika dia Christ sika nyina on nche na wo enti no se enye ni bere pa dia na me dia mesusu se ebia e wo se tro no bemu enti na ma sa dia no esiye enye sa pa dia sa sika we ana se sa sika okogiye no na wo de yeden intina wo de baye dada brabo mo na dada setire mo na wo se even wo yere a won ne dakra no e wo se usuro kakra me sa me ka se sebi usuro kakra kra ya me ense me to sebi e wo se usuro because sebi Samson and Delilah oba na ya bone pa no ono abehu se ade a me kwakoye enye nsem a kafa Samson ho na nya se anete na sanse na ewo epobia na ya boato wo se ye pese ye nya ne de a una obenya ne secret ana se na ho de no sutumi e de abra yen nti duru bebi ono ahu se no suma ne ya suma me nti wo se me ye suma no ho adwuma nti se ye Christ a ye di nechi no na se duru bebi na se Peter kra Paulo na ye hade na Onyankopon so akato wo se wo be Paul me imprensa ansa na akokọ abo na e wo se hu se the loyalty to God no enye ade a yedi hu agro emoduru enti no se wo ye lawyer ade a ye kotro asem a wo mo ye lawyer ma Christ no wo hwe adansedi e ba mo ho nkunimdie ani nhira ne adum bebre Onyankopon de mo mo Bible say Solomon Onyankopon ma ne nyansa ma afi no hu sene obeye na numpo nyansa ne yedoma na eduru bebi no se Nyankopon nsem na wote ne bebi wo ha na office bia question mark wo ho enti ahefa no wuda ye wuda bosum fie se waji mu bie bebre a wanhwa niam bi wo ha ba office bia de ye ka kire otrasem no enye no kore enso trasem mu nsem no e se wonya huhu mu adwene ansa na wotumi dia te trasem no mu ti loyalty ne de em se woti he wudi for meti he medi for nti se ye beye bibi ama obi asua bibi afiri ho de a na wo se ye de ye kronkron se loyalty ne no ana kronkron se obedi no kre ade ama Kristo. Okay, said the waka say medi for me so medi for me nua so di for kwan ba ne be pass so I loyal to God my kwan ma ko mienu bi I be si fa kwan so di I loyal to God da se obi sa misade em se ye ba be start no kra wo kan se ya for the boy aye babo boy po
ya boss ya ka ho asem saa nso e duru time ya be bo afode no omamba me ka secret bi me wa afode bo ho challenge onyankopon dan bibie di kire me na me hu se onyankopon one ye nenam eduru ba bi onyankopon ne ye kasa ba ya na ebu ya adwen so aturu ba bi na me ko Pentecost na me mo afode 500 Ghana da because na me upcoming my boy for the 200 Ghana no cry no sure so dem wa 200 Ghana ya na me feel say my boy for the but na me yen lawyer to Christ inti na enema bi a esese ebiebie no na emie inti for the baby do so no Yakobon no me kasa say me mo for the 5 million that very day na affordable no do ye no nyese me niska no me oska no me kwakodware na me yi ska no to me mpaso me 200 Ghana me se dware ho na bibi ka tell me waso den ka tell se ko ba for the 500 Ghana me dey so wa hwe adenti na unye sutie mfa mame na de ekwan o se bie ma no embie ma ti me fie dware ho ba sa na me se da bi matenya me ne dia o se me ye de Onyankopon aka tell me oni mi bi osofo me bo afode ni wiye no me na me first person am sorry ye fra sorry affordable no first person am sorry ye Sunday Monday Tuesday the one me konto kwata on ma me djuma biem on na ma me contract of almost about 2 billion. Wow. Enti se me ye asworden anka nya dia sa contract ne menya enti e ma me hu se de ebeye bia no se utie onyame nne a ebema bebi a se wudu no ubeduru na ne nyine mu no de den na eba it's about loyalty because say manye sutie ena me ka say we mu say ya no motie ne ade a ma me fatu na de nankwa anka obi o so on ma me adwuma biem on sa me frɛ me emfa sa contract ne ma me na me si su kwa na me nya contract ete sa da wow ene me ti hoyi me yemu anka that contract na esa ma biem but the Onyankopon aka no no waka enti loyalty there affordable number 1 okay number 1. Alright. And I'm ebi ni say affordable say obebo afforde say ye fraud say be di program bi anum awa sorry a unjotwon ho debi and on say na minim there say fedio say slow dem poti na sometimes a Christopher na minim obi a or a Muslim as say now you call to alarm ya dey to mom frɛ be ya asole bi onye bi da na dako bi na malam ne ntima mba to mo frɛ ne to amra be ye ohona na okoye ati from there no o malam na onu an oye up to now odi enyi minim de nti a when we point a Christian to come and do something so true say then you I don't understand me ntwa no so for em say ye fro bi say o me nyame ho adwuma eya na ye fi say e bribi na sabi me a meti hoyi na sa niam na bi obi mu already me kon do say me sa niam no nanso say frame ya na say bibi e hyeme me ade na nkata hyeme say kona koye enso bon say na a say fere ni niam bi ntin na e wo say untumi nye eno nti ehu na e a bebre no e ye omo na mom say wa nkasa odi gidie se ubeye bibia na ye kasa be bibia ubo ho mpaye wa mo ho mpaye kura na se o kondo se obeye obeye through that se o kondo se obeye no emu na wo ye na abose na wo peke kakra wo peke kakra na Yakobon so hira wa me de me ho ya dance here because ma kon sorry bebre me na me Pentecost ni o me ne ye bom yeso papa Pentecost ni na sometimes no yetie nyame nne wa nkasa wo ya ade bia otum sa ade we me ye beboa me ye ni ya beboa me eno na be me wa konkan sabe obi enu a obetumi de na no aka nsam fi egu osofo ho asa wate bibi bone e de afa no ho ko se edin osofo no kra ba kra ebedane bibi soronko e de masa nipa no enti se de bibi hyew nsa e wa sori a o de menwimi ko bo ho mpae se wo fere kra Onyankopon ma wo so ahoden na tumi bia obetumi de gina saa ne panim ko bi wa na osoro ne panim kasa na wansuo a untumi nye ha nti e wo se wo bo mpae se Onyankopon ma wo
ahoɔden anaasɛ sunsum bible sɛ sunsum no yɛ mmerɛ honam yɛ mmerɛ sunsum ne pɛ nti no sunsum pɛ adeɛ no na wo honam yɛ mmerɛ na wobɛyɛ den ayɛ asɛ wonya sunsum mu ahoɔden anaasɛ esubɔ bi ansa na deɛ wobɛyɛ no wobɛtumi ayɛ na mede adeɛ bi ahyɛ me ho sɛ me masɔre metumi ti asɔre a na onyankopɔn bie m'ani na ɔma me asɔre a sɛ program no yɛ de hyɛ wo nsa a wotwu mu o wantwu mu o wobɛyɛ wonim yɛ wobɛyɛ because yɛde bɛtete asɔrefoɔ no sɛ sɛneɛ ɛbɛyɛ a yɛde biribi ahyɛ obi nsa ho sɛ na osi mesi na ontumi nyɛ but nnɛ wɔtumi ayɛ na sɛ yɛde hyɛ wo nsa na yɛfrɛ a wamma no saa nea yɛbɛfrɛ obi ebia na ɔno nso adom no bi wɔ no so nanso deɛ wo amba nti nti ɔno so mma nti sɛ mede yɛde saa de bia no bi hyɛ me nsa a mɛhwɛ sɛ mɛdi no kora ma nyame sɛ nnɛ mefrɛ sɛ bɛyɛ saa deɛ wei a wotwi mu tan wobɛba bɛyɛ sɛnea wobɛyɛ a bɛbie kwan ɛde ama afoforɔ na sɛ wobɛyɛ sɛ wobɛma wonya akokoduro wonya akokoduro a next time yɛfrɛ wo a wobɛdi mmirika na de ba bɛyɛ nti loyalty no ɛno so bi ka ho sɛ yɛafrɛ sɛ nyame fie sɛ bɛyɛ adeɛ last week papa de adeɛ bi hyɛ nsa mentumi amma no na ɛnyɛ me dɛ because yɛfrɛ nyame fie a David say ɛna hohoahoa sɛ yɛse ɔmmra nyame fie nti no sɛ yɛfrɛ me a mentumi amma no na ɛmeya ba na ɛnyɛ sɛ mahyɛda ne mom na yɛ nneɛma nketenkete bi ba saa nneɛma nketenkete ho ana ma yɛ kom deɛ yɛfrɛ wo sɛ bɛyɛ no a wanyɛ no na ma wobɛkɔ saa nneɛma no mu nti mehu sɛ nneɛma bi wɔ yɛde hyɛ wo nsa ɛwɔ nyame fie no wanyɛ a physically ne deɛ wonhu hwee ne mom spiritually no ɛbɛ affect you nti nneɛma bi wɔ ha a yɛde hyɛ wo nsa na yɛka kyerɛ sɛ kɔyɛ a sɛ wobɔ mmɔden if you want to be loyal to God, participating in the church service is very, very important. You may be the best ones I say, oh, yeah, no, one more day, so with my loyalty to God, would you every pay? In the open case, last word, MAT4. Then I'll be for now, also loyalty to God, no, is CP. So for me, that's it. Say, Madame Hoy and Phantom, say, and your couple me call for the bon challenge. Bible say, me and saw a young couple on share. And so in a couple saw me share. Na me so me so ne share because me we dwaye na me dwaye na and then buy say what's all day because say boy for there 5 million na then na we 2 million in the ato na say my sutie nti nipa bia no de me de be show bia nkran na say tifo e hwe me say wutin ni bi ana obi ka bibi kire wa men dabi men naso tu ho na mo na wotu ho na mo a na edi nkurim de ba ebi wa obeti wo asum se o asembe na papa we aka kire mi asem we de no ukoda so a embe wie wie ne mo utu ho na mo a ebe wie wie utu ho na mo ebe wie wie yo said the topic is how to be loyal to God so utu ho na mo a ebe ye yeda say unya abotanya time etie yen edi ne eja so mo a pato unya subscribe ya no subscribe no wa share ma odofo bi ana wonu bi no so etime nya dwumade bi na wo ahwe aboafo mo so ya sene e SDK City Health Center me pato o yare bia say wo ye okotoje o joint wani o joint o sisi high blood pressure cholesterol yare bia obetima from 055 661 4628 me pato bomo ne from wo Accra Kumasi takra ne tamale baby bia wo bia obetima fra yedamase yakra mo bye bye